Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwe ase. Empreka so ne adwumaden. Afia ma hankra dio. Na watwe mo no ye de Abira adehye na Abira mo na Abira adehye no se na esi koye enie na Abira hene na OSEI BONSU onye mfie aduoson wotwe na YAA DUFIE ono so nya mfie aduowotwe enan wo mo nyina efra wo mo ntoma ewo wo mo ntenten so na bra abusua no ene nananom ye adwene kro de wo no eto empem no ohempon a okotna adwamo se otumfo nsi anemo eye nana asafo ehene nana asafo hene eye kumase asafo woye otumfo akwamo hene wono ne kosi otumfo anan ewo adehye no ase nana enye eye poten na emom na eye dotiye asante sa na yebeka no dotiye sebi ohene bi ko ne kura ye sie no a ena enye eye ye sie no a eye dotiye na nananom eye nanu akire no ohene a obesa befa etuo ofatu anane nanatuo na watwa ne nyuma paso no na wapeda na waye ayie no preko na efiri ho sa na oba pani ana ohema nso de no etie enti na watwetwe mu de no na eye nana Abira hene ene nana Ibrahim a wo mo mienu adehye wo mo mienu nyina na nananom de wo mo eto mpam a woye wo mo adehye yie. Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwe ase. Empreka so ne adwumaden. Afia ma hankra dio no so. Obeni musu ne nsia. Lana benya fa ho de finge si abrafo nsam. Ebinu aboba bodin. Ebinu ya benfo. Ebinu so ye kunyine ye mwamo. Lana ma ye mwamo pa. Ebinu aboba bodin. Ebinu ya benfo. Ebinu so ya kunyine ye mwamo. Gana deshia ye mwamo pa. Lana ma mudaso. Amansambo mudi, baby amukobia. Lana ma mudaso. Amansambo mudi, baby amukobia. Ntima weni nyisa Africano. Amapunti ogya yeso na yeso bio. Ni aye hwin eye otumfo ensi anamo a eye yewra asafo hene kumase asafo oye otumfo akwamo ehene nananom ebo wo mo ase no wo mo hu ne se eye otumfo yewra na ena ete ho no oro ne mpaboa na de ahye no ntino amane ne amamre ekwan so nananom ebo wo mo ase na wayi na beti na wachia kama benkum ene nefa ena etwagu ayeni eguso no sa ena yeye no anokwa amane ne amamre efe na titiwobi ekire nchiri emma. Ansa na yebeto aso no yenkwaje yaboafo nkrato sima baako enko baabi atwen yeba
Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwe ase. Emprenka so ne adwumaden. Afiat ma hankra dio. Yehwe nea etwago ya abrantie bi egina honom ama na ekwakohwe ye nananom ani achi no. Womo checki protocols bibia eye adwuma ye COVID-19 ho hyehyeye no ne nyina eye adwuma ewo hanom na womo ahwe ne sawie no na enson wa womo ema womo eyi womo enase mpaboa esan tu womo eduku amane ne amamre ekwan so wo hene wo hema ye hye womo deche ya cheche womo kama ohene abo abotire enti wo kwa akwahwe na ni achi a eni ho kwan se wo nso obo abotire na wode ko ne senti amane ne amamre kwan so oba obetu woduku na waroro mpaboa san se otumfo abrempon amienu abremponfo mienu ene dampen enye sebi life bi na omo obo na emom sa ena hyehyeye no etie won se mpaboa no ebi egugugu abonten wo opa orado wade ahye omotuom na de kontisa uja na bonten obekwa a obeba na wade egu na waba befa ye bwera nananom ekra se kwan kro no emu ni aye hwen aye bia wahyehye ne nyanyaso anane susudua nyina etese erem kwan ana kwayem kwan enkan tete no ye nananom ekwa ekra sania yesi ehunu no wonam kwayem saa wakopie ekra no ase eno ena yehu se etwagoi nti nananom okwa baabi omonam ede kono ena ye hwei Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwe ase. Emprenka so ne adwumaden. Afiat ma hankra dio no so. Obenim bosumi ne nsia. Lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam. Ebino aboba abodin. Ebino ya benfo. Ebino so ya kunyine ye mwamo. Lana ma ye mwamo pa. Ebino aboba abodin. Ebino ya benfo. Ebino so ya kunyine ye mwamo. Gana deshia ye mwamo pa. Yene yenua berima ebi etwetwen komo ma ne kire mu banchi ena ekuta no eye obroni bese cassava ena omo atu a ekita ye bisa no ma ne boye nkire mu na ne nyina tietia etwamu ane se nananom ekwa ekura no womo ebedidi enkane no nananom ebo banchi ampesi a ede nkyene pro ho a na nya asem keto nya ne mako papa bi di nsusa etwimu a na wonya sabi amantire bi ana kobi ede boso ana enuano no enti banchi eye niema eka niema nananom ede ja ye nana OSEI BONSU ene ye nana YAA DUFIE womudi eja ne kwan no eka ho ebi enti ye banchi pa ne obroni eka cassava no ena ekita ye nua bema no na YAA DUFIE ene ye nana OSEI BONSU wonmo akura se kɔ akwankwaja na mo ena ye ginan ye ba na ye nam kokɔ ase ya be pie ha koko atete egu ha no mo ha ban ni bi ni bia ekere ese akura se ena ya bedro onwunu ya adwo ye nana no maso wo mo bobo ye nana be ma agege ada na konwemo wo twan se ye nana ba ma kwa wo atwie no wo de be ka aduane ho ama ye nana enya bi adie na niam bebre ena wo ha no mo a ye hu esie ye hu bede ye hu nankanini ye hu mo ahodo pi koko esi ha ya okokuo wasenso ya ono so jojo ne ho bodie esia eniema bebre na ewa ha bibia di adanse se ha ye kura ya nananom eba no ase na ya bedre ye ne enua be ma ye wo fa ya de nyina wahene ba eba bedi nkomo na eniema kakra ewa ha no watimi abone to fa kire ye emu ekakra papa
Mema yako. Yo mini aba meje oso. Madaro maboye munchire mu kakra bi niema we akurase ha no ase ne sei. Yo empempi ukọ akurase a. Ya na niema bebre wo akurase a ya na bi wo akurase bo bi tikrom na ohunu bi da. Ebi ti se esie. Bi ti se bede. Ya na bede no bo ha wo nima de kro. Na dia na mete hu se ukọ wuram na akọpaduane ya na niema kakra bi kwa na onya kusia na akrantie bi. Ukọ konya sa wuni ade a wo de betum. Etu twabre ni bi na wakyekere aye ne second time na wo de agum to de bebe duru fia na de ba se wuyi ono ma ni wi a na akoto atwene nti no atam se tim kan se bede na ye ni sumna so na kire se bede no ye ne papa wo ma wie ti de aka no sumna bola so yakoto atwene medase na eniama kakra aka no de bibia di adanse se ye wa akura aha nti ye na konwa na wote mu no eni ye frene se yo akonwa no de mebo mitiri so ya na mpempi sankokrafo na ye mpanimfo no kwafomba na so ma bra akonwa onu bi mu no obetena naja oje ne home na ni sisi no onya baabi ada kama na kokora no oje na home nti no bi na akokora ndemo no ye frɛ no mebo mitiri so yo mebo mitiri so na ye na etimo no wojejo ne ho na ye na ba aya aduane na wanya bi adi esanse wakoye adwuma wo wremu wa bre ti ye to aso na ye bo awremu sania ye na ho siesi a wode gba akura no esi etie ye fi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwi ase emprenka so na adwumaden afia ma hankra duonu so obeni mbosumi nensiam lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam ebi no aboba bodin ebi no ya benfo ebi no so ya kunyine ye mamo yanya ye nua mmarima na wo mo asiesie ekura ya bai wo mo asiesie ha kama a ye hu no kwaye sania ehazite na ehatesen na wo mama eha ayesei na die nti na abasa na wo mo dwumadi ekura no omo ase ne sen mo ye mo nkyeremu odo mema o yehia na o na etesen nyame ado wada roma bodin na kire ye dwumadi amodi ba kire frem eja usu ye de adwuma idia ne se obi wu ane abesiesie ho ama no se open na kura be bo opese yenyere de ope bia ebetimi aya ama medase na wahene anase odupon kase bi tutu se ya na mobo akura yi ma anase sabi kontakro bi ewu a wonte akonya so a mutime bo akura ne bi ma no ba kire we de agisa wote akonya so ansa na ya ama yo enti wote akonya so ansa na ya ye akura bi asese enti mo ba ye no na edha no eye eradada anase eye fie ha na ha tesen so ne ban a madane na mana be ye ewram kwaye mu se yo ye dase ye ba na ha ye fie abrosan bibia wa correct ye fie ni mfimfin mu ni na ye adwuma de ye di no ye ba beduru ase a ene ye de adwene ne ye nyansa atimi ye bibise ma na ye iye mana roma adwuma wei na ye hu ne se yesusua no emerewa pa na eye na mo mranti a mo moja mo no sei na adwuma bi ati sei mo ye ehu nim eye dan so na mo chusu se adwuma wei na mo beye me ba cho ye adwuma sua se utimi enya kokodro nko ade a obetimi aye sede menu aba ugina ya obusebusa ensem ya sa pepe nyehu eye fe so ne kokodro so ne de obi ho awusu obi susu nti wa kokodro bia utimi ya me pa cho waware ma cho ai wo yire wo ware no nim se adwuma wo ye ni me ka tire na sa no ro so gitum wansro acho dabi tu ko ba se ya hwi mpusu no dabi menen de dibo me bibia mene mo bia o sabi obi o ye adwuma mo kire kura akasa ne ho no akade e to ne so enti wa wo kita kura nom ne ade no enti ehu nim enti no o encourage afoforo se obi pe se onye bia obetimi abetua oh wa pe bia wo pe pa se obetua nko ade a wo ba so aye se be kire adwuma sua se wo akokodro nko ade a obetimi asua enti esie ne niam a ye hu esie de titiru eye wura musie ni bi na makotu anamu anamaye esanse etesa anwea no pepepepepepe ye wo mo so anwene sa de ne mai e wo no ha o mo so timi e ma na ye fe ti se ewura musie pepepe aya na ye se sabi obi wo ho a okwa ekura se ya na ho siesie no eye kasa kire ene akrokro sen na etie oh enyu adwuma na me kebedi kaka se adwuma sua se o pepe nko ade a utimi ye ma na ye fe enye kasa kire bia amanfo bi ma na ye hu
wakwaji nduro wa yese ba ye de ni aduro ya kokoduro ne de aya na emo ni bi se bi enhunahuna mo kasa kire wo mo ana mo ye dan ya na mete se mo krokro wo mo woni wo mo kasa sai na esitie ana me di kaka ye no e adwuma sua oba se de otie bia e wo nipa na oba adwuma na obetumi ama na ye fe ebi okra na nim ne maba wa na se wotimi hwe se oba ya ama na ye fe se de be obi behwa oba kanfo amane ne amamre kwan so mo wo niema bi a mo gidi si ano ansa na mako ho ana sete sen dabi ye wo bibia ni musa amamre bia nim unya be fa ye wie dia wa wie no se ya ba ne ye adwuma yeto ya do be si ana menua yi wo bi kakra wo de be soso ama menua be men ya adwuma yi ebi mo ye ni se adruwum se o fa ni se obi ewu na obehiesie no eye se o maami bi se bi wadane ato na o yare na wontimi enware na wo siesie ne ho saa ne ye fa ni se adwuma na esitie enye hu enye hwe ye gidi a ye de ye ni se ye wonyame a wo hata suri ono na ho odin wo ma eyeyi enye wobosum ne be ma adwuma no ayeyi na ye ba afia ha no na efia ha no se ne menua ni sikan no eya abronsan na yedru ha abronsan ni dru ha no ye fa adwin hu se ekwan ye be fa so aye ekura no wo se yekoto nnua ni yesisi nnua no ni yegina ndua no ma efie ha nyina kata na aha yedu se ne be ya obi wura ha ofi se ampa wura kwayem na kwayem nsu na obi wura na ansa na obi wura no se wudru anim ho no hwe ya ade bia ye frɛ no fountain tete no na ye be ka se e botan a nsuo free mu ba se ne wu ko nwura ma wo be fa nsuo so wo be hu nyema bebre no saa na sitie nti ye form bibia se ye ba no ya boa ye hu se ampa ekura ne ye be ye na se wonye de hye wonye ohene wonye ohema saa adwumadie ya yedi ye na menua be ma ne sikan no ye ndi saa adwumadie di ma because anye se ukwa akwaje eyino afi ye nana ho ye mpapa otumfo o se tutu honum na akire wo se enipa mu se ne ye sa adwuma wi mumla oye enipa bia sabi kakra wo nse modu se de krampo na nana kwa akura ne de enya ade a obeye because eye ahemfo ene ahemafo akura na yeye eno nko ana bitimi aka atoa meda sinti no ye bibia free ho ana nanom kodu akura wi a mo betimi akle ha ma ha ye kama te sene a hade ti ana sene ye ba sene na hasitie no ye wie bibia ye betimi akle ha sene na hasitie pepepe udru ha won kase ahase na etisi ya dase ye fi baby ajiji si kampo ano nanom de akukuru hwi ase embreka so ne adwumaden afiat ma hankra dio no so obenim bosuminensiam lana benya fa ho de fingesi abrofo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunye ye mamo lana ma ye mamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunye ye mamo lana desia ye mamo pa Lana my mudaso amansambo mudi baby amukobia Lana my mudaso amansambo mudi baby amukobia Ntima weni nyisa ufrigano amapunti ogya yeso na yesombio Ntima weni nyisa ufrigano Tati se bebrebe ana odupon kese bi etutu saa na wa mane ne amamre kwan so nananom de wo mo etompam ana wode ne tompam a ehu behia se nananom abrafo enso ebewen emu no kosi se nansa ebedro ohene ebrempon saa no obeda mpam nansa na ne nansa no eso ananajo no nananom akogya no pan awe ekura na wakɔdwo na home bɔkɔ na yene yenuanom abrafo a edi saa adwuma no bi enkɔtwetwe nkɔmɔ na ɔnkyerɛ yɛn wɔ mu dwumadie no mu ankasa bafo me ba cho me ma ya ko agaro mabodi nyina kyerɛ yarefo na ɛbɔ yɛ kyerɛmu wafadie se kan yɛ hyehyɛ ho ɛne sɛ ne akwaye wɔ yɛ kyerɛ bɔ yɛ mu kyerɛmu kakra media ne kofi adutwum ka kyerɛ me yɛ otumfo abrafo no mu ba
medase sɛ obisa me mafade a ɛwɔ me ho sabre wo afade a ɛwɔ me ho a ɛka biribi ɛde kyerɛ yɛn sɛ birikyia bi abɔ ɛnyɛ biribia sɛ yɛnea yɛwura ɛbere hene nana OSEI BONSU ɛne ɔba ahema nana YAA DUFIE ɔmo kɔ akura ɔmo atoa nana no wɔnsia do enti ɛnɛ sɛ wohwɛ yɛwɔ me ho a ɛyɛ ahyɛnsodeɛ bi a ɛka biribi ɛde kyerɛ yɛn sɛ biribi a ɛmu ɔdu na ɛhu asi ɛwɔ Asante na mu ɛno nti na mohu saa bere yi na wadaworo masabi kɔyɛ yɛ woyɛ kyi sabi obiara na yɛyɛ saa ma nana ɛnyɛ obiara wei no ɛka biribi ɛde akyerɛ yɛn sɛ nananom ɛkɔ akura na wɔnom yɛ ahyɛnsodeɛ bi a ɛka biribi ɛde kyerɛ yɛn sɛ yɛwura ɔkɔ akura na akura hyɛ so no sɛ yɛde ani asusu adeɛ ɛka adeɛ a yɛkɔ afuom mu a sɛ na yɛ ana afuom ɛsiteɛ nsusua bi a ɛwɔ afuom ɛyɛ ahyɛnsodeɛ bi te sɛ nti wɔn no ɛka biribi ɛde akyerɛ yɛn akura so sɛdeɛ ɛwɔ siteɛ medase na sabi obiara na ɔkɔ akura anaa wɔwu a nananom ahyehyɛ ne sɛ anaa mmɔmmɔ adwuma titiriw obiara na mobɔ ne ho ban sɛ ɛnyɛ obiara na yɛbɔ ne ho ban yɛwuranom abere mpɔnfoɔ ane yɛbɔ wo ho ban yɛwura otumfoɔ sɛ tutu na abere mpɔnfoɔ ane yɛbɔ wo ho ban deɛ nti a ɛmaa mɛma yɛbɛwura mu a yɛworɔ yɛ mpaboa ɛma abue wɔn mu duku ɛka biribi akyerɛ yɛn sɛ ɔmo wura panimu bi afie ɛnyɛ panyini bia nso sɛ yɛnea yɛkuroi ɛyɛ abira kuroi ne wura a ɛyɛ aberempɔfoɔ mmienu ɔmo ɛkɔ nsiado no atoa nananom ɛwɔ nsiado yi ɛhyɛ biribi akyerɛ anidie ɛne ɔkuo a yɛwɔ ɛde ma yɛn mpanimfoɔ no yɛda ase baafoɔ amanneɛ bi kɔ so wɔ w'akyi yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ɛyɛ panin a wɔmɔ asoe ɔdaroma ɛdeɛ na woka fa tani no ho tani a wɔmɔ asoe ni ɛka biribi ɛde akyerɛ yɛn yɛkɔ akurase esum bebree esum kabii tete hɔ no na light ɛni hɔ na wɔnum na yɛ nananom de kɔ akura ɛde tu kwan ɛbura no ɔmo nam kwayɛ brɛtuo mu no wɔnum na yɛ ahyɛnsodeɛ a mo ɔmo de hunu kwan mu nti yɛfrɛ no tɛne a ɛyɛ gya a yɛde tu kwan ɛkɔ akura baafoɔ yɛda ase ɛnɛ yɛsua amanneɛ ɛne amammerɛ na kyerɛ sɛ nananom esum aduru eti wei ɛna ɛkyerɛ kwan abie kwan mu ɛde ama ɛnkane no kaneɛ ni hɔ eti wei na nananom ɛde tu kwan eti sɛkyɛne kyerɛ sɛ biribi asi nananom kɔ akura eti ɛsɔ kanea ɛyɛ tɛne ɛde di wɔn anim yɛda ase. abere deɛ nti a wɔn de aba saa abere no ɛho obiara nka yɛ sɛ esum aduru nti sɛ wɔwɔ ahoboɔboɔ bi ɛne nananom bɛkɔ akura a wɔaboa wo na wo ne nananom ɛkɔ. yɛda ase. Yeah. Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprenka so ne adwumaden afia ma hankra duonu sɛ wode hyie bi ɛtɔ anaasɛ busuani bi ɛtɔ a yɛmane nkɔ samandagya abusua no ne adɔfoɔ ɛkɔkyerɛ
adesiedie ema wodija wonde hye no ekwan na nea ejina dwam a yeni enkusu a yehwe ide yewra opemso otekokwoso otumfo osei tutu a otosumienu Asante hene na de hye mienu ene dampem no ne santi na amane ne amamre kwan so na esese yewra ene ne maame Asante hema ekoja wo mo ekwan ewa amane ne amamre ekwan so sanse wosom yewra wo mo mienu nyina ye yewra abrempon eye otumfo osei tutu na bremponfo ene wo mo emienu nyina ya wo mo konti wontimi hwe ema won kosaman deja nti ya amane ya esese yewra ene ne maame ekoye ne senti na watu bofo a wo mo ekosie kire adesiedie nti ntima na egu ya awam a eso abrantie na ogina ho no ya adesiedie ya yewra ekwa akokire na wode akogu na de hye mienu eso sanso na na hema ebe kire ne de na wode agya ohema woko ekura no so ekwan na no akire no wasan asra wo mo sika futuro ne nyina ya amane ene amane sansa wo mo tinkonwa so wo mo yotumfo abrempomfo ne santi ena yehuno ne sa no yentie sane obesi ede adesidie no ho nsem atudwa afa Abawudi na etraye entremu kakra. There's not no sugar pa. You too poor to sample. Eti oti osmama ye. Ya ye because ye man. Omba senior ye no. Na nyama me. Aba. Say me na Abraham ba. E kola disi e dia mra. Ye be sio so amanya na mabele kwa. Anu za mo mo ye wa. Na ma betimi atudi kakra kire. Yesua de ye ni mama ne amamre. Ye be de ba he no. Oma asafo hini ye be si na nai. Ya asafo hini. O di bo di sapent. O de ma asafo hini. Abushia for the pentu. Abia pentu for pentu. Afa akomfo e be so ahe. O from the pentu. What is when you get it? Bakata Nanasu. About when you get it, Bakata Himasu. Let's go to Pedro Sianai. Seven Sour Woman. Dear by dear by. Yeah, that's it. Yama Yapo. Enne yejumedi a yedefi ebra eye nananom doti ya yedefi ebra ede besommo nana OSEI BONSU ya wonye mfie aduoson wotwe ene nana ye dufie a wono nso nya mfie aduowotwe enan womo mienu edoti ye yebefa free ebra na yede bre yahwefo no eha na bre be ma ye kwan na yede ni nyina asi wo efrititi dwumadie eso na memfa sa kwanya iso na me na yaboafo ase Park Prestige Ventures Abusiankuruwa Junction Waton Tiles papa yede esie efie se wusi ne foforo se wasie wie we renovation obetimi de wani akere ho na ono makodi nkita ho obeje ofeso no ahwe na wakrakra ama bibia atoto yie na yaboafo no wo mo edi montentimai pa ene Ghana Union Assurance Company Limited a woman so ope woman akire kwan a Kumase ubenya hu woman Kumase eya afa ye numbers no na efreyen na ye mo nkyeremu ye ukonkran a kasoa emiamia hodo bebre empo esire mantifi mantemu nyina ye wo ho epoe mantemu baabi a mekame an se Ghana fana nyina de ubenya Ghana Union Assurance Company Limited wo de freya homa no na baabi a wo bia no ye bekire wo kwan na wakọ ne ben wo na woni wo makodi nkita ho insurance ahodo a ye se wo bo wo car ho eban na wo bo wa japade bi nso ho ban eja atorenchem woni pedua bibi biara wo de wadwuma yefo no fa wo mkọ na omobeye nsi achiba ede abo ho ban ede ama wo nti se wo insurance dwumadie dia emfa wani nkyere baabi a se Ghana Union Assurance Company Limited yene ebedi
nkita ho kama na bibia aye boko adomdom ye ne a ye wo no da se ne medede mema nuaba odo sewa eni woman seno ena ejabuo no ade trade ade siadie ene ade trade ena ejabuo adaria se ene ne yire no mo so ena atiasi ejomo no aye ne nuano ayire no wachredo esa se ne nuano mo ense emienu ene pom ene dafo ene ti wachredo ene braba ene yento anya no yeah aja mo wachredo aja ya se wachredo yes dear wachredo aja bia ya nana anochwa aye nana brahire the babichi ana nani apre nani atai popowa okurani ne susi ate na de papa bi aishra nana OSEI BONSU ne dabichi obaba nani apre esansa ne step for etu nani atai popowa ne susi ate ne sanifa apai odupo kasie bi etutu oda ekuna mu nana kafra wati bie ene wukura bie ene wukuno nana so ya maudamre fa bie ene amado ade nesi sacha jamasia ama ezupan ame aba kunafo nani aya ne ya aba kunafo sebofo ena esuoyo the dabichi ena ekwe nana ekwa ekura wase wodi beja wine nana sebo so na ye na wo pa wan krami na ye na wo pa wodi brikatente oba brani ne se ebofo etu nani atai popawa ne se atutu atani atutu agunesel nani atutu agunesel nana yema yako nana yema yako bie ene wukuno bie ene wura nana kafra nyame enshawode nyame na ekwa wo Efi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwi ase emprenka so ne adwumaden afiap ma hankra duonu so obenim bosumi nensia lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye muamo lana ma ye muamo pa ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye muamo Ghana leshia ye muamo pa Ghana my mudaso amansambo mudi